Adeɛ wei yɛ adeɛ a Ghana football for a very long time na ɛdi Ghana football nya paa nsɛnhwɛfoɔ aka ho asɛm bebree but yɛmbɔ GF n'aba so sisei no with 6 games to go Ghana Premier League next season date a yɛde bɛhyɛ aseɛ no abɛtɔ dwa date a yɛde bɛhyɛ next season which is 2024-2025 Ghana Premier season no date weekend na yɛde hyɛ aseɛ no abɛtɔ dwa ɔma confirm ɛwɔ ha details nyinaa no ekura me de bro ɛwɔ fie ha yɛ Super 24 TV in past times no wobonsi yɛbɛbɔ league awie ama clubs koraa bɛhyɛ aseɛ ayɛ pre-season but that date a yɛde league no best start no na amanfo nim this time around no 6 game to end the previous season no data yɛde bɛhyɛ aseɛ no abeto dwa so the start of the 2024-25 league season start from between 6 to 9 September which is from Friday to Monday hono ɛna ɛhyɛ enti sese yɛwɔ May yɛbɛtwa June, July, August, September Pacho what I say. So we have 4 months barely to start the Ghana Premier League. 4 months to start the new Ghana Premier League. They say we need the emphasis abewie. Into abewie May, June na abewie na players are rested for almost 1 month. Be normal pre-season for and also for 2 months. Yemfanisa na chese yede league season no ebe hyehyɛ so den sa league na nyankopon adaroma Krobia Asante Kotoko ebe gye no phobia for no so yɛbɔ mpa sɛ ɔmo nkɔ relegation no na kyerɛ sɛ ɔmo nso in 2024-2025 season no ɔmo ne Kotoko apre so pa na league do my